Okay, don't allow any institution, including banks, in the name of verification, to make a copy of your Ghana card. It's not permissible. Nature say as a makwan sir, and I yes sir. And he say yes sir. Okay, right. Other match. Yeah. Sasem we hono ade na betumi ade aba. Ade we aye no ho ekosia na tatwene. Okay. Uboni manyeye, ubochire nyeye ba twene na se de pa na pampam. Okay. Banks no ye copy at the 2 honum for other visitor abeko for verification. Ebia bibi besi. Yes, said the beya enye temia na abefa Ghana card no na ade akọ. Na mimi ni hona bank no so de me card na ye de omo pay. Eno so na ama NIA for so akwashin. Okay. It will be quite say na what NCA. Yes, NIA for. NIA this one is NIA, right? Okay. NIA. Okay. Eno emo bi so busa say. Eno busa say na passport office so ko ho no so e. Okay. Because omo so eje o card no omutumi ye copies ni ade de yomo nioma. They say a issue banks in the crumpo no omo ye copies egu ho. Yeah. Omo ye copy eto ho ma men kan sa because kwa omo eye photocopy ni wi ansakra na ade akọ for verification. Yes. And then also no mo say no. Eni say banks no yes sir. It is a man issue conversation akoso abonten pa. Nanti sa no say yes you be ndey. Okay. Ana one trending issues ba akoso a me person draw attention e bia be look into it. Okay. A trend or Twitter pa. Fraud boys are FBI for Ghana. Yeah. Mo arrest omo. Yeah. Nti ama hit back room ha papa. Okay. Nti se obehwe into that story na. And also you come. Yeah. Now you share die ewomu na bibia so etumi akofine. No betumi a join here live YouTube no eso. Katakyie FM TV. Katakyie FM TV. YouTube. Obetumi a join here live hon man pe me fanchi asronko fanko enfama St. Louis. Mr. Louis, CEO of St. Louis Ventures. Me fanchi asronko enfa emma. Na opening kase we yene no bedi juma pa wo Amansan Dawuro so anya asam ketwanti. Mr. Louis baby a wote yanka bia eno na esi so no a ye kro no nti mesrawo keka ho na ye na bra na sa de nkomo na yedi ye na yemfa enya ne saa na bibia ntimi enkoso mpa chaw Mr. Louis de we ne ma bebrebe brepam ye benya no ofie ha na ye ne no timi atwetwe nkomo pa nti phones ene de keka ho na accessories nyina ne repairs ene de keka ho biade me pa chaw St. Louis Ventures ena ye be ko me pa chaw Dr. Kwabro sana so Dr. Kwa Jansen Adum House Pacho Brosana nya Dr. Kwadia. Dr. Kwa Jansen so. Adum House soro ho no a St. Louis Ventures ewo ho no mo. Enti 0241907600 0241907600 no St. Louis Ventures. Eniema akase pii ka ho a wakwakofa ba ode ba beboa yen. Enti oshutu yetum ewo Amansan Dawuro no so a ni nyina ye de beba fia na waba ama ya bedi ni nyina so ehon komo na bibia ya fanti. Mr. Louis, we don't nyina me chia mo no pay why. A very good morning to you. Odan de beba ma ye di nkomo no pay na Famiko Aferi Community Hospital na ye ni nkomo kakra odan de. Sa komo mpese wo na wodie. Okay. Your services and ye nyuma hodo ye wa Aferi Community Hospital no pay for no tumbi mame. Na afi wo wia ya ko efa me ho so. Okay. Na ene ye ni Aferi Akrofu electoral area. Assembly member bedin komovia. Eti fa me kwa Aferi Community Hospital na ye hwe de ho ansa. Mini ameda se. Aferi Community Hospital na de ema agro no eye de eno no. Eye na sometimes ejina supervisor na sempo no. Owura dwuma kuo no eye ne dia. Eye na ejina no so eni nipa obeyi no se onsina na mu no onhwe eye ayarosabia no emfa ema no. Yes, ena wi aso so no ye den a wunya ni nyina pepepe na so so papai obo mode se ade chia ade sano odi ho atrantwie na wo hu se eniema ekoyi enso so ede ema no maka kira wo se mahu several times ya obi yare da sabia ho no mo a
ne ho atɔ no nso ɔka gu masum sɛ ɔde ndɛ menkɔ ɔno no serial caller na menka sɛ ɔyɛ serial caller for the NDC or the MPP ndɛ me modi wɔno ɔtie bi ne ho atɔ no nso wɔse wɔnkɔ fie na mikobusa no sa dan a wɔse hospitality no ɛyɛ guy akrɔkrɔ ne ade a nursefoɔ no ne doctors no de ma no onya bi wɔ fie na ne yere kora sɛ tete no nyame nko anenim nti saa akrɔkrɔ no a wabɛnya bi ɛwɔ Afari community hospital no in fact yadeɛ no ɛkɔ nso sɛ obɛkɔ fie pa doctor kora ka sɛ ne ho atɔ no ɔno bɛka kyerɛ doctor sɛ wedeɛ ne ɔno ane dia nipadua ne ɔno ane dia wɔte nkasa de ho ntɔ no nti wɔnkɔ wei ɛkyerɛ service sɛde esi ɛkɔ so kama ɛwɔ Afari community hospital afei nso so no yɛbɛka ya bri kakra na atwa mu abra anipa bi ɛde sɛbi ne yɛafoɔ kɔ ayaresabea kiki wo wuye all because say ɔma anyɛ ntɛm mekyerɛ sɛ ahoɔhare a anɛsefoɔ anaasɛ adoctors no ɔmode gye sɛbi mpraduasa obi a ɔwɔ emergency mu mekae sɛ accident si nkareɛ ɛma anwaka a ɛte abaya bi nan ɛsan so ɛyam ne nan baako no na yɛde ne bɛdu ayaresabea hɔ no na ɛfɛ kɛkɛ yɛde kɔ kɛseɛ mu koraa no sɛdeɛ ɔmu si agye yɛ no koraa mpo no ɛnte sɛ ɛyɛ Afari community hospital me wɔ hɔ ɛna ɛbrɛ kakra atwa mu Dr. Osei obie ɛyɛ Afari community hospital yi mortuary hɔnom anipa dasani ɛde na mu aba ɛnema nketenkete bi a ɛsɛ ɔde to aseɛ na yɛde emu no yɛkora mu no ɛde ma no na ubusa na asɛm bi a no aba ne nsɛm sɛ player watwa ne yɔnko a yɛbɔ abɛn a yɛyɛ ma no card na wabie ne nsɛm sɛ Lufthansa no ɔnyɛ hwee nso so ɔno ani twa no wahu wɔde mu na ba na yɛka se no obie ne nsɛm yɛnyɛ dɛn tiedu baabi doctor ma kwan sɛ onua no so wɔba na sɛ oni kaprɛ kora wo de ɔmo nye emu no ɔmo nkora na ɔmo tubɔfoɔ ɛma ni di onua no akyi nkɔnkɔ hɛ baabi a wɔteɛ na emre sɛm no watumi ɛde abasan sɛ suotɔ na so asase no ɛdene kɔpem sɛ ɛnɛ ebetintim yɛ a afei deɛ obi ɛba na waboa no ho na ɔde aba papa no ɔbɔ adwuma yie paa na deɛ ɛmɛ frɛ so ne sɛ adeɛ kye adeɛ sa no na sɛbi ɔde bi ɛka ho wɔn hɔ asiesie no ɛkɔ yie ɛne ade na adeɛ baako nso so a ɛsa wɔm ne sɛ departments or institutions ahodoɔ a ɛwɔ ayaresabea mu no wɔatry sɛ wɔnyɛ ne nyinaa bi nti sɛbi mpraduasa sɛ ɛwɔ se ɛna ha a woba a wobɛnya baabi a yɛbɛhwɛ wo sɛbi mpraduasa sɛ ɛyɛ awoɔ nsɛm so so a woba a wobɛnya baabi nso yɛbɛhwɛ wo ɛyɛ mmɔfra nso so a wokɔ ɛyɛ children's ward hɔ nom a wotumi sɛ yiw wɔsiesie hɔ kama abaatan yɛ a na ɔma setena ɛya ɛnti no sɛ woantimi ankora wɔ mu yi a wɔyaresabea hɔ bɛtumi ayɛ nyan wɔsiesie hɔ kama anɛsefoɔ no sɛbi wɔn nkyerɛ wɔn ho wobɛtumi aboa wura ɛyɛ sɛbi mpraduasa hospital bi woyade yɛfrɛ nurse ni no wɔte hɔ no ɔ tiktok yɛfrɛ nurse ni no wɔhwɛ video papa no wɔyɛ disciplinarian wɔyɛ obi a sɛbi wɔ mpɛnsɛm ho no mewɔ hɔ bi ana nursefoɔ bi edi nsɛm ho no a papa no mepatwɛ koraa wɔntie because wɔse deɛ onim papa no anyɛ no ɛyɛ bɔne ma no ɔnhwɛ ma woma mbɛsɛ ayaresabea no nti papa no ɔwɔ disciplinary committee ɛwɔ wɔn ɛsrɛ no mese disciplinary committee no obi srɛ me na disciplinary committee ɛwɔ ayaresabea hɔ nom a kyɛ sɛ papa no sɛ wonim na sɛ wo ho ka wokɔ ayaresabea hɔ do a yɛde box bi atotoɔ suggestion box yɛ papa no adeɛ akyi bi a ɔba no ɔbɛyiyi na wahwɛ amanfoɔ hawa a wɔmatwerɛ de ahyehyɛ box no mu na ɛneɛ wo a wo ho bɛka no yɛfrɛ wo na wobɛyi wa no na wantumi anyi wa no yi a yɛabɔ mmɔden ne ɛwɔ okonsa bɔkɔɔ na wakɔ bereberɛ mba ama ne ɛmma nkate prɔyɛ ne sɛ nkateɛ no nyinaa ɔntumi ma mmɛsɛe ne aka no ɛmfa ɛmayɛ saa ne teɛ papa no nso so no sɛbi mpraduasa sɛ ɔgye wɔ bi ɛwɔ hɔ nom amana bɛyɛ adwuma a yɛ nyinaa ne tua sɛ ɔhu sɛ wo particulars wo CV wo everything ɛyɛ conk ɛyɛ authentic ɔgye wo amoa bɛyɛ adwuma wɔ hospital hɔ a ɔmɛki sure sɛ wɔn krataa mu nyinaa yɛ kama woyɛ expert yɛ adwuma no wobɛtumi ayɛ ama adwuma no ayɛ kama san so akɔnkan ɛnyɛ saa wɔ mo afikyire nursefoɔ ne doctors na woba yɛ ano wagye wo daabi Afari community hospital no ɛno ɛnte saa hyɛ no nso ma me ɛno akyi nso no wobɛtumi akɔ ayaresabea bi wobɛhu ase adum kanea yɛwɔ ha ana ayaresabea kɛseɛ wɔ Ghana ha yɛsi adum kanea ma nkɔraa hyɛ incubator mu wɔmawu nkɔraa yɛsɛi ɔpemfoɔ bi a yɛsɛi mepatwɛ wobɛpie mu ɛwɔ Afari community hospital a papa no ne plant no 24/7 ɛyɛ automatic kanea no dum yɛ na ɛno nso aka asim yɛmmɔ obi kora nkɔ hɔ nom na ɔkɔ so ɔkɔ akɔyɛ change over daabi ɛyɛ kakraka paa na wabɔ no automatic no plant no ho a ɛkyɛn dan nti ɛneɛ dum so no ɛba yɛ a wobɛte kekra ɛdum yɛ a ne deɛ na te asim ɛdum yɛ a na deɛ na te asim nti wobɛhu sɛ abere biara no light ɛyɛ adwuma sɛneɛ ɛbɛyɛ a sɛ bimpraduasa light no
enkofa obi ewuo obi nkwanhia emfa emre no enu echi nso so no sebi kwan a yefa so edeje awo anesefo bi nim ho a wo ye kwadwuro yie pa enti se mo behwe a ene doctors anase hospitals awodo no wo de hukani kona so onyemo a sebi predu say ebi kura na first time ne wo eba no sa na wo no ya na obre kakra for the first time no some of them ya mo break kakra tu mo sa anesefo bi no mo eyo mo hyi minim so mo sa o man sua psychology a eyo mo hyi tu mo sa chim na sa abaya no odi trimoda ubohu awase yempae no omo de yempae no sa ama hospitals awodo bebre wo ho a ya tu ni din say apapaye nanso so afari community hospital there okosoro ba from say your first time and also second time or third time a say bi ode wo a ye benya abotre ni ahwew apapaye sem bi ani hobi sa apapaye ne beba na de emergency ya esese bi ye pai wo na ne ma de konkan de ma nti no ho de se me ka ho nsem a menua ebre beboy security tight wo kwaya se bi ebu no obu ho ba wo se me hu me bi ameba no wo obu o so se me ba no krakwa di ba bi obu o so se me di hye bi ewu me hu funu no asem wo me nyini so obi kra ti bi e wa fa the community hospital na me nyini so obi so beti bi da sane wo mu. All right, oranda me da ase enti eno nsem no enti yemfa ye hawo ene ya mane nyina yare de e kanipa ho saa na nyame aye no enti e kanipa ho enti uyi free mu a enye yie yemfa ye yare wa hodo e ha ye nyina efamra aferi community hospital na yemra emeje ayaresa ene ayarehwe na bibia so entimi enkoso kama ye frame Nyameba Eric Oduro Jnr no permanent CD na mechia Master Abdulrahman of Masha 80 Fashion Center ewo eye enkawe afei me fanchaso kuma Bosheba of Bosheba Information Center enso ewo enyinam so number 1 ye live ewo ehonomo na enchaso nkoko emfama munyina anopei I'm powerful Charlotte sewa eyemi maame otie ya anopei odende efame ho. All right, ediana ye ko anopei nsembe na omontin so yeni na anopei na yehwe uni ameda say ene maame for chaso ko maame ankasa me sister Janet ya wo to ase Baby Viva Fashion Center opamo entade ahodo esanso eyebisa ahodo wo to ase very close to the bus stop maame baby a wo bia no wono mo fra ni nyina me chia mo ena afi so for Joe ewo gateway gardens edibia ene sector school ni die ni me no for Joe me chia wo na ensema sisi ensem de biasi abusua segment we efame ho ewo Katakyie 90.9 FM ene ya wada me kire June bosom ne da toso edu enkono na efame ho adwumadie ensem asisi ewo montam anase potapotam ana maboa no masone so na mayi de editie samede braw na won so ba bia wo bia no won so ubetie mesraw na wadwane yen ewo YouTube tintamfidie no so metre Katakyie FM TV tu kuta mobile phone a tete phone no anase computer no bowura hobi na ye no emmon komo se ne be ya wo hwe no na wo sanso utie na wutie so na wo sanso o hwe ba bibia obia se wodwom na wo radio se wo nchen anase wo teka mu anase wo bank na wo yi usika na utie adwumadie de me kan se Nyankopon wo hiraw na abusua mede wo kwa na ansam no ba ko be mienu miensa nan bi na mayi amede ebre wo na aniani mu no headlines no ma me fa etutudwa efa emaw encheye ana BC so heba ya mofra ebo nkonta na sempo no trupu ya wokotro ye na me no kasei mofra ni bi efri mu ya ba ko nyame yadoma wochena ana obeyi no edi no asie fulani ani abrantie bi abomode aku ne yere penfo ya ewo ekuro bi a ye frɛ no enkran kwanta sanso so ana eye ukopie mu ewo eye tema motorway ka bi amuni ya ka no eye nsa ene na egumu na emuni ye no edom akopu asasa nom edi ene si ekire na de etwa to krampo no ukopie mu ewo beposo ya eno ewo eye atwuma emponua district mu a emabunu ya omo ho no omo ni galamsey fo dia fiso a aye hu anya sam keto okuro no na ensam si wo ho eno amekọ ho me de mu nchemu ebebre wei ene de aka ana maboaboa no aso ne so emu abobo ni mu atepoi me de bre obi bia wo achichi ne bencheye se wo betie bi na nso so wafamu aba na china bi mpani se okoto so obi tu ne bafo a
wagina nkyɛn na nso wayi bi na nso so wadi otu ho fo me hye dwumadie na se a na me de hyase afiri ɛyɛ BC sɔhwɛ yɛ atwa mu na no ya BC akɔ bi bɛsɛ wɔse bɛse BC sɔhwɛ no na ne nyinaa no sɛ ɛmɔfra no bi wuwu yɛ ebi firi mo pa nya asɛm ketewa ya wahwɛ wo ba ama wo ba no sɛ bi mpraduasa wahwɛ no afiti crèche nursery primary na afei so wode na kwakɔ pie mu ɛwɔ GHS a wɔbɛtwɛ no sɔhwɛ na determine future na afei kɔ wie ya abɔfra no akɔ firi mu yaya no na ɛyɛ yie pa sanse mpani sɛ wo ba ana wo brɛ ɛtete wo ba no ɛma ne se efifi na so so no ba behwɛ wo ama wo se atutu na sɛ wanhwɛ na ama ne se no amfifi anwie na sɛ ofiri mu a ɛyɛ na ɛyɛ yie pa na so bibia ni no a ɛyɛ na yɛde bɛma ɔsoso he Nyankopɔn sanse wo no ɛna nim de ɔyɛ ɛna yɛ na ɔyɛ ɛma ɛde ma ne mma yɛbɛka ya ukopie mu ɛwɔ Asen Central abrante a na ɔwɔ emfie du 14 years awudu garba ɛbra wɔtwɛn sɔhwɛ no wotwa hweyɛ ya wonsom o wɔn so owuye saa nso so ɛna ɛyɛ Jennifer ɔsɛi nyama mo bɛka ya yɛka na sɛm wɔ ha ɛwɔ kwawu pra so ya wɔka sɛ ne ti ɛyɛ ne ya wɔde ne ti okopie mu ayarsabea ana ɔno so wofiri mu ebi kura nso so nyinya accident ɛnya asɛm ketwa ukopie mu ɛwɔ kura yɛfrɛ no yapala namgbangu yapala yes ukopie mu ɛwɔ sire du mountain mu hɔ no MAJHS yapala MAJHS hɔ no so a ɛmɔfra na ɔmo so kɔtwɛ sɔhwɛ ɛnso so enya lɔre nkwanhyia na enya asɛm ketwa na Nyankopɔn na ɛbɔ ya ba kokora amfiri mu a sɛbi mmerɛhyɛ badwani a no wɔ hɔ ɛne sukuu pani a ɔwɔ hɔ no no ɔmo ɛde bɛto dwa sɛ ɛmɔfra ɔmo nya accident a wɔn antwɛ sɔhwɛ no sɛbi school selection no ana placement no ɔmo ni problem ɔmo bɛhwɛ na ɔmo akɔnsida na ɔmo ayɛ ɛde ama ɔmo na wei ɛna ɛmɔfra ɔmo wuwu yɛ ɛne ɔmo prepare yɛ no baako yɛ wɔ fidi mo yɛ ne din ɛne George Jamfi Festus mepatwɔw yɛ no wɔba bepie mu ɛwɔ ɛyɛ YouTube ɛwɔ ɛyɛ Katakyie FM TV follow yɛn na nso so bɛhu ɛyɛ mfoni a sɛbi yɛbɛtumi de bi atoto wɔ no mama nso so ahwɛ na mesrɛw Festus yi wɔn nso so ɔyɛ abɔfra kuma ɔno ɔwɔ mfie dunum 15 years yɛ school a wɔkɔ ne yɛ SDA school ɛna wɔkora ɛwɔ sunyane tɛkyerɛ ɛwɔ Bono region ɛhɔ ɛna ɛyɛ saa abrantie yi wɔn nso no wɔwɔ a wɔfiri mu na sunyane tɛkyerɛ mekae ɛbrɛ a na mewɔ agya ko tete mmɔfra ne group mu a mene kwaku medwonku ɛkɔyi kasasere wɔ anaasɛ mpo no concept wɔ hɔ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti kuro no de menim hɔ paa wɔn charge me wode ma mwie wɔsi me kɔgyimi amene kwaku medwonku agya ko nkɔra ne bi no ɛnyɛ asɛm ketewa na abusia ɛnɛ nyame adom a wɔkyena ɛna ɛyɛ George Jamfi Festus wɔkora no na wawie na chikwa na so waye na yie e de agya no kwa nya asam ketwa na bɛhwɛ a BC so we kama say 15 years sukuu na yɛ nkwada nkwa be de kro wo mabuade na me patwa obusua me to so a na we enso so ɛyɛ asama ehu pa ya ɛno so ɛtɔ so mienu fulani ni na nso ɔbɛn Ghana ma enti emema no ya san ya mudi fulani me nkase fulani ni nye na so no sebi debi ukuro mpete du na mabika o ye Ghana ni na so hwedi na da no so no a ɛsɛ nko mo sesa no me de me fulani o na ne agya fulani ni no me pacho de na wasro fulani ni asem awro pa na odisiri no me pacho fulani ni ni di ene mamudu ni di no na oba wona ne tianso afre ne barikisu na barikisu woni ni kuniti ahyase na nya asam ketwa abrantie kopom na ntwe na so oba ene etoda na ntwe na chacha na ode aba etoda Nyankopon ya adom na so omukuma sebi ne hwa de hwa ballistic na ode aba dompe bie nim ene omo no na so mo kye a omo we ne gregregre kese nya asam ketwa ba ye fili na ehwa obi nim de ye se mamudu wakonyo oba fufuro se de afela so kobo no se woteti wo ba ya de akyan sibam ochina sibam ene sibam enro sibam wo bu oba wo de oba ya da ne punching back na de asem kura ni wo ba so magaba woni be man to we dodge no dodge no so de afase apakat pum ene e che motor combat finish him na be man na to form wo man kafu wo dufu oba na mana fono ne mfumpi gina ya se anwona nkontabo fruit no na we no oba no hwe no se da bi we de eye boxing ring mu no mabanya wade mu no mabakora ntia ne awade yi mebo modi ne magya no makomba bi sanse wi ase brebi ama ne yemba na se bi ukotwa be ma awo bonzam fie na so wanya ntwa wo pieto wonya no ho osafo wade na ade kɔ na we na wo mu fie wura wo ne te
asɛm esi ɛwɔ ɛyɛ Frimpong Krom Nkrankwanta ɛwɔ Doma West na obi a onim obi anim sɛ ɛhɔ no ɛbɛn Cote d'Ivoire border no pɛpɛpɛpɛpɛ ɛne wotu na ba ko mienu no awura Cote d'Ivoire ɛhɔ ana asɛm no esi yɛ na ɔmo fiewura wɔfrɛ no ɛyɛ Abdullahi ya ɔno so yɛ tani saa me am nkrɔfo yi bia ɛna fiewura yi yɛne ne di nkɔmɔ wɔkyerɛ Katakyie FM fo sɛ ɔmo ɛhan ne fie no ana ɔmo bɛhan ɛdan no wɔmo koan yɛmfa no ɔdɔ a ɔmo di ɔmo kowura dɛm ɔmo bɛko wɔmo bɛfa ɔmo ho ɔmo bɛko wɔmo bɛdidi a ɔmo bɛko ɛnso so kora nso no ɔmo di dɔ wodwen wa wonte ase na sa ayɛ sɛ ɛnkran nsuo ne agya na edi afra no nsuo na mu na agya na mu dwen wa wonte ase na wei ɛna ɔba ne ka sɛ daabi wei deɛ mɛyɛ no makɔ ɔba no wɔyɛ ɔpemfoɔ bosome ɛnkono ɛkwan a wotwa mu nan wɔnyam bosome nan ɛna abrantie hyɛ da wɔhyɛ da no wɔne ɔba yi wɔmeto no ɔmu didi nti wɔn no a wɔka kyɛn sɛ ha sɛ wo naano mete sɛ wɔka kyɛ yɛ fiewura Abdallah sɛ wo bɛgya awadeɛ no akɔ meboa wɔsɛ mɛgya no akɔ na deɛ woyɛ mi deɛ na deɛ ɔbɛya no dendenden sɛ na bɛma no wɔde kan fa no ho adwen dadaada nti ne ɔba bɛyɛ interview justify your inclusion nti nkɔba no hu ne kasa deɛ ana sɛ wɔn include no nti ɔba no saa totoma ne no saa brɛ no mo amani tua fulanifoɔ sika ne hyɛ na taa so dadadadada wɔyɛ krado dadaada nti ɔba no yɛ na no kate ne mɛgya no mɛkɔ no mɛgya ai da ne minim hyew na abayɛ no tiam wɔyɛ ɔla ɔsi wɔyɛ ɔla nka mmɔi abayɛ no da no ho wɔbɛdwane mosa deɛ nyema ne kɔn ɔneɛ ne kɔn no na ɔtagya te sɛ ɔmde ɔnantwie me ne na ɔmu twitwa tagya ti abayɛ yi ko akyi mosa deɛ ma ne kabo na abayɛ no tiam wɔyɛ yi woboa obi ante ɔsa de sika na abayɛ no koko so nyamam abayɛ na da fam a wɔwɔ ne nan chapachapcha wɔba na ho ɔde ne ɛwɔ he nti aduane a na wɔ mu die nyinaa no ɛhɔ a wɔkuru to aduane no so ya wɔwie pabam ɛtabusua na me ne wɔka nyinaa na YouTube mfoni ni twafa hɔ nko a twafa hɔ nko a patwɔ ɛmɛsɛ wo ni ani so a ya na wahwɛ ne yie viewers discretion is advised hyɛ no so ɛma me saa egugu YouTube no so basabasa kyɛ sɛ wohwɛ ɔbaa no si wɔhu wɔsie bie ne mena na mo wakunu wawi aba ɔpemfo nti wɔkyɛ sɛ wakuni pa mie no ya ɛno anya asɛm ketewa fulanifoɔ deɛ wei anya wɔn nwanwa wei anya wɔn ayi ade kuma bia sɛ wɔyɛ saa deɛ wei nanka wie nanka gyina hɔ nanso asantefoɔ na akanfoɔ kasa bebuobu wɔ hɔ a ɛyɛ ne nsuo nyinam ɛnyɛ papa sei wɔn se bɛrima na akundwane tie ba saa no otulɔn odi nkuruma afa na ase wapa ne baabi afa ya polisifoɔ gu so a yɛdi ne ntɛntɛnoa ya menim sɛ saa mmerɛ deɛ yɛn so ne mfiri adeɛ na abranteɛ fɛ no Mamudu ya wɔwiewie ne yere barki so no yɛn ne kyɛ sɛ wɔno so wɔate no ne kakanka paa nti me ne wo kasa me se wobɛpie mo ɛwɔ Katakyie FM YouTube no Katakyie FM patwɔ bɔwura hɔ no mo wobɛhu sɛ abɛfo tentamfidie no so no wo mobile no me patwɔ computer no bɔwura ɛyɛ net wɔ wode bra YouTube hɔ Katakyie FM TV wobɛhu ɔbaa no sɛ de osi da hɔ na sɛ de ne kunu na sie kunu de na to aduane no so ade atwitwa ne me ne nkɔ ne hia no ne me ne nkɔ a de atwitwa ɔbaa ne me ne ama ɔbaa no na funu gyina mu sɛ ya na me nua ɛnya asɛm ketewa a sɛ fam awerɛ ho yie paa hyɛ no nsoma me na abusua meto adwumadie no so a mede wokɔ ɛyɛ story a ɛtɔ so ɛmiɛnsa story a ɛtɔ so ɛmiɛnsa ɛyɛ temamoto wei na wiase mpani se wobi dwan wuoro na obi nkwan abɔ mmɔden ayɛ dedededede kyɛ sɛ nya asɛm ketewa koraa na ne nyinaa ne sɛ truck tipo truck mekyerɛ ɛyɛ truck kakraka kaa kɛseɛ ya breweries so sɛ breweries company a wɔyɛ nsa ɛma ya anom fo wie no ɛne ɔkɔ pio di asɛmpa so na sɛ ɔka sɛ o kyale yɛ mpan ntoa wɔsi mekɔbɔ ase aba abrabɔ fu tantan tunu fa wontie mekɔbɔ ase aba Nyameba so onum bio na so obetua sika sɛ gyekonom enti ne nyina nye the same thing saa na teɛ enti yɛ ne wo fa akyi na so okɔmia ɔkɔbɔ ase na ɔba onum kokukura na wabo enti na sɛ wukunu ba fie na okuta koko a wadwene sɛ wasakira enema bi a wo ne mene ase ansa na kokunu kuta no nyame nkɔ n'anim hɔ na wei ɛna tipo track ya ɔno wɔlodu nsa club wom giri so wom ne ade kyɛ sɛ nsa wodo bebre egum ɛna tipo track yi wɔde ba na yɛ nyina ni tua abobo ya ne pragyafoɔ sɛ de wɔn se kyerɛkyerɛ ka kɛse ba wɔn nam wɔn nantamu ne ade a ɛna tipo track yi so mani tua sɛ ɔno ne break no ya na yɛ mframa ansa na bobo break na ma na etwo no gye sɛ agye ka fush ansa na bobo break two ɛnte ne wɔde hwi tamamoto we kwan no so nkran pumprimante mu no mo kwan no so hɔ no ɛna wɔde hwi na wɔde ba na hwi babababo ho sɛ bobo ya bi kamwan na ɔkross no bragam
akwari di two break into me mbɔ maka kyerɛ me sɛ tipa truck ne break ne ane yɛ mframa ɛnti ɛne ɛne ka fosh ansa na fosh ne ba bɛfiri ama two na ba no na kyɛ sɛ wɔde anyema na wɔyɛ sɛ nka ɔsave no wɔtwa kɔnkɔmfrɛde na munika no braga ɛnsa crate club ne ɛbɛma no ho so a boom na ɔkɔtɔ nwura mu ha Guinness ne ɛbɛma no ho so a sa na ɔkɔkɔ hwie gu ha ɛne ɛkyɛ sɛ wɔregyen wɔ mu nyinaa petition no petition de nka buru respond de no na boom na sɛ wodi asɛm pɛsɛ wɔ nim sɛ mebɔ ne nsa na ka me mmɔ nka ho petition ka ho boom no so ɔkɔkɔ gu a ɛna amanfoɔ de yeye ɔmo dimirika wɔ mo ɛkɔ abusua bra YouTube Katakyie FM TV na bɛhwɛ ha deɛ ɛnsa creator wodoɔ aka na muni egu hɔ no ma kyɛ sɛ amanfoɔ binom a no ɔmo dimirika kɔ ne yɛnim sɛ ɔmo korɔ no wɔn kɔ akɔsiewu nipa na wɔpura n'ase mpo no ɛdrɔbani na wɔtwie no ana wɔn kɔboa wɔn asiesie nsa no sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛtua wɔn ka wɔn anya no saa o wɔn kɔ yɛ manfoɔ di yeye ɛdi asɛm nie obi a ɔbɛka so ɔdi asɛm no oduru hɔ biara na ɔhwɛ na ne wɔyi club na otu so pɔf ɛna gɔgɔgɔgɔgɔ na wɔn ne kore ne ebi yi fɔ ɔmo hwinim tutuo fɔ ɔmo hwinim ɛne ade etu bɔ sɛ wɔyɛ a wɔde moto na etwa ma na wɔgyina na ne wapake na ɔno nso akɔgyina mu bi na wɔahwe biara ma kyɛ sɛ afei kura de ewie yɛ no na another batch ɔmo ba no obi akuta opena obi akura no opena nti no ohwɛ ma do no so bɛnom no na oyi na pɔf na ɛyɛ na me yɛ force na me frɛ wɔn na mbusa sa krakye na nsa hyehyɛ ya mo numa no mo so hwɛ ebi kyele no nyame nko na anim ya no anya asɛm ketewa ne kyɛ sɛ amanfoɔ nom ya na anim ɛbrɛ a me copy hɔ na ɛbrɛ no kɔ ne tena bi aboro de da fam hɔ nom na wei ana abrante baako ohwɛ ma nim a na obusa ma ɔdan de nam so nua no si na Barcelona ne kotoko match no scores na am say 45 million na kotoko share 2 utri so no pampa so ma wi bia o menu anya nyasam keto akro wa akye wo ma filia na me kona sister ba ko so mu wo ye kum ɛhɔ na obusam sɛ bra nam say yes Boshen station he ne wo nam say ayi Kaneshi wudu hɔ no ma wo so ko Boshen why kuma se Boshen yo beba besi wo kyɛ sɛ wo ma num bia na de em nwa no sɛ obi ani wa wɔkakyɛ wɔ mo sɛ ɔmo nya no me se wo se me boa bra YouTube channel no Katakyie FM hwɛ amanfo bro aboroboro deda hɔ wɔn ayɛ kum obi anom a obi krampo de ɔbɛhwɛ obo sɛ baako bi pan bi da akyerɛ hɔ wohwɛ TV no so a Katakyie FM YouTube wo ba hwɛ hɔ a obo sɛ pan amanfo de pan bai wɔn nya fɛ no obɛyi ne baako because ana post for ba sisi edi eni agu a obi atwam bia ɔde cross kyɛ so obi adeɛ pan ɛwɔ YouTube channel no so na ɔmo di kofi a mpakyɛ onye nsuo no makɔsa de kosi niama enye nsuo no mo di kwadware o ayansa no mo tutu egu mu a wo mo de kɔ pɛpɛ sɛ onya de afɔ nti wo de kɔ pɛ fridge no ba bi de asi ɛne wo mo de cup bebom sɛ ele hono no na one ne ma sound ma no pa wiadu mbre wo mo ni sika dididie no nti Katakyie FM YouTube wo ba hɔ a me pacho 90.9 no ensem wo nyina no ne mfoni anasem no videos awodo twa konkonfrende wo hono ma kyɛ sɛ wo bo sɛ nsem America no enye sɛ bi entro ana media nti wo bɛhwɛ papa bi kura no obɔ clarika wo si ya no yi clarika ne free ni kom ana ono so be sɛ Nyameba mu na sɛ ne nkrofo ne biara no yes eti wo yi clerical no otu be hwa papa bi wo hye black e wo akire ho wo na yi ni clerical na wo yi club a wo bo no eti na sɛ de wo mu no afa story etwatwo mekɔ beposo ɛhɔ ɛyɛ atwuma mponua mansini mu ana me do ɛkɔ akɔpie na ni nyina ne sɛ ɛna no John Dramani Mahama so asese wo yi na sie na mufo mega na sa aban krachefo MC ni DC yaso ahodo no wo yi ya na so kopie mo awo nyina hini a meche eye atwema emponua district mo no ma nyameanum no kurani papa wonye yi DC ewo honom enti ama obi aye ne wopɛ wo bi aye ne wopɛ esan se pani ni fienti saa ene beba enti obi aye ne wopɛ obi aye ne wopɛ ni titu ni galamse fo nya asam keto na kyeso wo mo se kuroi wo mu no mo ye dada na DC ana sɛ MC nyama ye ene ejai wo mu di ne lasawa DC ne mra no na asase ne nyina asɛi nti ewura John Dramani Mahama menim okay John Dramani Mahama ho na gina ho a odende memo ato aso why memo abewie wo John Dramani Mahama ho na mame kwa o mano so na me nkodi nkomo anopa bi mratew sa story no me interest wo munte me bape mema wo asan abeto aso why okay minua cha ewo ahoma so original communications team member for the NPP dodo na friend no neat dollar
Miriam Wachi back at the Katakyie 90.9 FM Swanopay. Rachas Mwachi. Hello. Okay. Mon cher mammy na. Mirachas Mwachi no pay. Okay, right. Mon cher mammy na yemfa Rachas and so na ye ninkomo anopay. Neat dollar. Yana no entertain come anopay ewo Jimedian so Amansan Dawuro SP. You didn't come out and pay National Executive Council no. Oma yen sheshe no omo aye no. Omo ede abase. Ye be ye presidential primaries no. 31st of January 2026. Now this time round is say bi aba. Say no aba ninti. Say ye din komo. Na fe ye hwe. Said ye ho nsem esiti. Ye hye nso ma me say ye live we YouTube ne so. Amansan Dawuro live ewo YouTube no Katakyie FM TV Katakyie FM TV eso enti yesaka uracha so say ya $9 ye ne no betwe nkomo na bibia so atumi aye fine enti efa me ho dan to aso ma me why me ne me to so na me say free ba bia wo de me gyae na mahama John de mane mahama na asema me kan say menim de ntia wo ma kye saa ebepem saa mre ya eye atwema mpomua district no say wo munya DC ya obia eye ne ope enti yewura John de mane mahama so te enka entempa ahohare so no wo mpe bi mfama wo mo san say wan hwe ya ansa na obepe bi ade aba no na nsase no wo madi ni nyina ade ase no mansini no mo no ma ekura ye frɛ no beposo ya eno ehye eye beda abo electric area no ase no wo mo kira ye ka enkwara bone pa na sa ekuro no mo beposo wo no ye ka youth a wo mo ye vagabond recalcitrant wo mo muhwe wo mo ni dindindin a wo no mo ani wo mo kyen sankore a no mo kyen sankore se sankore wo mo wo no ho ana ye wo mamudu 11 na papa ba akopɛ ne mabe 11 na wo mo soso eyayi wo ho wo na Pacho na sankore fo a ATM ya no pay wo YouTube no so no anu odem pacho na se ye pacho sankore ye ni mamudu 11 bia salifu 11 na no so kra ne wo go so wo go so ai okay wo go so the past mo sankore fo ano pay mamudu 11 bia ni ho na sankore so omo mabaga o say omo magaba omo magaba sa wo de wo nkrofo ni ho ti nkrofo ho ti ndi omo magaba na nim se me free mantem ho okay enti mini mantem sa wo de onim se mini me ya we pa wo free mantem wo so nya akra bo ni ti wo nkam nti you free wo wi kra wo numi da ti ye kan ye di mi nka na to so na ti abusua ukopia mu obe poso no ma na ye boys no mo magaba me ka so mo ye nkra bo ne na nke so mo ye nkra bo ne so mo ye ade bo ne nko wo na emom ade bu sese mpanifo no ye ma mo na se mpanifo na anya ne de o meye enti be poso de enkuronkuro ahodo a wo ho nyina no kama ye so ma konka ba bia ya eno anya asem ketwa na de wo nyina no se me kai se na no be poso youth no wo mo ni galamsefo mo wonom di ko tentam so a wo mo che Ghana fo makoma konwotwe ene wo mo che China fo mienu ene wo mo do mo ba Katakyie police station ya kyese wo mo gi nsem mo sha wa eno kyese mpanimfo no mo wonom no wo mo nya wo adwen se ene wo mo ye adwuma ade aboa kuro no na wei ena no me che eno achi metwa ana bi me se no ma me nchiri na me kopensem na me hu se no enkofo yi wo mo kwasizi pepen machine ya sebi anamahi ya ye de hwehwe agudie wo fom o me de to o ma bati te se ne ya sebi ye nkora brem ya na enuaka ye de to ye konwa ne ye twie no saa no me de to o ma bati no mu kura no mo de hwe fom no mo de pepa agudie me pachaw sankofo ni nyina aka ho bi ana be posofo o mu gigaye ana o mo se da bi we to so be ne wo ho ofisuo ya sebi ye de bi eye ne ma hodo ye de ye mfuo ane ade no galamsefo mo se no mo soso a munya mpuntudwuma bia emfa ma ekuro no enti eba ne saade a sane ye wura assemblyman honorable Isaac Asamoah ani ni committee for ayahwe han ama bire bi atwamo ya ba mo so pen ye ne ma ba ham so ya tema ko police station pen na so seter muguso mo ye ne mo ye no ani afedi mo ba temo kakanka enti ade be che enro a ana eye beda abo beposo emabunu no abo modia na homa chimbe no miensa wo mo kote enwuro mu ho no mo enti wo mo kote ho no
wɔn tɛ hɔ ama adeɛ ɛkye wɔn tɛ hɔ ama adeɛ ɛkye adeɛ kye no wɔn tɛ wura mu wɔn bɛhu sɛ ayi foɔ pɛnpɛnfoɔ no na wei ba no abɛtena ase no ɔmia koko no ɔfe sɛ no ɔnom no foɔ no na wei aba no abɛtena ase na wɔbubu bofrot no ɔtete no wɔwe na wei abɛtena ma ɛma na ɔmu twa kodoɔ no wɔn so bɛgu hɔ na sɛ China security foɔ no so de wɔn tuo pump action gun yi wɔn de aba abɛtena kyɛ so wɔn bɛhyɛ adwuma ase ɛwɔ na mabunu no bepɔ so mabunu baako 21 aduonu baako 21 yes maako 21 enti ensam ya yɛde to dwa nyina na live ɛwɔ YouTube no ɛso nti obetumi aba YouTube ɛwɔ Katakyie FM TV obenya yɛ live ɛwɔ ɛhɔ no na bibia nso atumi ayɛ fine nti ɛnɛmɛyɛ no saa why na yɛyɛ no saa na yɛyɛ ne sei di akɔ ama bibia atumi ayɛ kama paa ma me kwa no so na me ni nkɔmmɔ Ora Charles will say ɛyɛ neat dollar saa na yɛ friend or original communications team member for VNPP Ashanti region. Mira Charles Muachiano pay eba Amansan Dawuro. Mejoso minia Mugabi evangelist Osofo. Jerry Mafiu. Unu ya Nyameba ni why? Okay, Nyameba. Okay. Mugabi na friend na Nyameba na no kasi. Nyameba. Yes sir. Mafiu. Hey. You say what done Osofo. And I said, "Chanyo mukamu." Nyameti ase. Abade fie boko dia. Oh, adom. Nango point. Radiase. Yes, so timpebre na obesra ye ofia. O say fidadam. O to nsa frame a. O ma Mugabe frame se memra meba. Nyameti ase. O to nsa frame a de me bi a meja. Nyameti ase. Maba. Mira me da se pa. We dia wadama me nsa obre pi. Mpanimfoɔ kɔ asetena ɛwɔ NPP ni mu na afin sesan kakra ba anaasɛ bere mu sesan kakra ba sesan yɛ aba ne sɛ afei deɛ ɛyɛ the flag bearership anaasɛ deɛ obetu frankaa atumi de ama amanyɔkuo no yɛbɛdi kan ayɛ ɛno ansana deɛ aka wɔ akyire no koraa no yɛtumi ayɛ wadaroma o ɛgya mo na amanyɔkuo esi mo na so saa sɛmi ni nkyerɛ mu paa ne sɛn na botae bɛnti ɛna akɔfa yɛ nyina de abɛyi Nyameba mame na wase na menkyia ɔtiefo mmra kasafidie kɛseɛ so na meda wase bio sɛ akwanya a wode ama me sɛ ɔsono kokoroko menkyerɛkyerɛ yɛn nsɛm Nyameba sɛ amanyɔkuo biara wɔ ne nhyehyɛeɛ a wɔde kɔ election na okọ election no na se wudi nkunimu a wanamo a obetuo no e different saa so na wudi nkuku a wanamo a obetuo no e different by constitution no the new patriotic party a ya ba aban mu afira aban mu asa ba aban mu no se yeye yenhyehyɛ a dia na yeye ne senka mfie nan bia no yeto aba eyi akanifo na ubehwe na ubekae enima kakra yeko election 2024 yeko primaries the primaries are yeko and they started from polling station to electoral area coordinators to constituency to regional to national and then the flag bearer na Nyameba se ubekae pa edu flag bearership no na enipa na dɔɔso by constitution si nipa no endorse one yɛn sɛ yɛ special voting na nipa omunuru 100 akɔ aba omunuru 1000 akɔ aba na so mo kɔto aba na ya shortlist na yakamu enum na yɛ delegate na yɛ akani nyinaa no party no ɛma yɛ ho akwanya sɛ yɛso yɛnkɔ to bi na during 2023 I year star exercise no enema be brave na Nyameba esiye ebi mo say esisi wo mo ebi say the timing was wrong ebi mo say most of the executives no ye force wo mo ma omo channel omo voting echo one particular candidate wono eno nti ema party no a party ebaye nti vote a yenya ne 2020 na ye call election di nkonim no yantimi anko akonya saa vote no my vote no so drastically ni nyina ne say election 2024 MPP ilusuye
na eba si ye nneɛma hwegu ye nti ye te committee na yewura Michael K edano se party no enye findings bebree ehwe hunu nneɛma ema ye lusu ye eno nti ma omo 3 months ema omo to the whole country no ehwe hunu se party ma other people, sympathizers, supporters, any Ghanaians, civil society, who said, the new patriotic party, no, elusuye. Then some be the intimate can or abonting and money. Right. But I cry a bit to me, I can't say, party, no, say, another party, man, say, I say, yes, say, and penning for a person force a particular candidate on the new patriotic party, and when Tibimu decided that they will not go and vote at all. It be also year election now. I say your candidates now more corona or more languages or more use or more some more canona. Some of them are unprintable. Into now I'm a party no and ya couple with the fact say now you the 8 years so abem. And the also can say the polling station for no. So you quite got 2 delegate conference and you quite you kind of for na. I say, Sikaka crown benya transportation at the Bema na almost said the fear for no the chomon pani at the adi. Inti jai party nipe at the power. And no, and Michael K commission for years I many no debate me about change come a month 40. Na the intimate from my bontino, you did to your coat to dream and my party no. A recommendation say going forward, these are some of the things I bet me at the Abba Amanayi. It's just any be a buy and say the polling station on Mokra and Nipana a one of the electoral college in Isra. Into you multiply by 3. In the first Nanka polling station election, Nanka Nipa 5, and I what is polling station by 6 years, and if you must say. Yen deputizing most of the positions, you know. You be the polling station chairman, Indian abeditary, polling station secretary, Indian abeditary, organizer, youth organizer, women organizer. In your son, Kufu in abeditary, via ebeye 10. Now, about the special people at the account will be polling station patrons and a Bisuya polling station council of all elders. A basadia, what by electoral college, you know. It didn't say, you start to Abanoa, now you're starting the FM, when you say up, down to upper. A hard genema, parliamentary, and presidential and regional and national executive, no to me influence about too much. Into any young Danano, near top to down approach. So, I never any other things, and Michael Quay Commission. A year recommendations and ye ready bit no. Na Nyameba say na party no ye structure much say this National Executive Council one a bit me share. Na bobo na eniema recommendation on the buy no ye ben meji bi ye be a free mu ye be policy bi na omo sheda ye be conference na e conference party no see ye be sa na ema na tum see ye nyin tum no you bet me and whom choir a fast one again. Now, no, the National Executive Committee in Kushia, now, Omode Abetu just say, almost to say you two presidential primaries, no, every now ye kind name, Abroni say on a bay a flag bearer, no, area, a beboa, I'm a party, no, yes, going into 2028 election, no. Kama. So we the media space for some time now. So better say MPP for Kasa na Adani and Tokwa Edani and say it's time for our moody presidential candidates, no, no, and answer aspirants, no, when you kakra war and the party no say young to leader no our moody date, no, Aqua 31st January 2026. Almost you much the same. See, yes, I had the money with the near leader. You see, if you are penny in honor, only penny no would be. Senior leader, any with the leader, no bit me as steer the affairs of everything. Now, you have to make a crank of them. See, babe. Nyameba, almost is to say, before say, you be, sir,
election of the flag bearership. This is a friend electoral college. Electoral college ni omombe twabano. Oba ye kasemo ye friend delegates. Delegates no this ye omo album ewie by recommendation party no share e de buy ni bisu ne say abre bia no party ni say ye ma delegates no 4-year mandate. 4 year no eso party ni wa konya say ye be yi omo free na ye de foforo aba ye beto abi so ana se ye be make amendment but akoye say ebi mu di ya wa bra 4 years ni be no ye yi omo din dey free abonum and because obe serve we ya why former executive no uni akonya bia say obe kire na adwene party ni hye hye say safo na omo nya akonya som e wo party no no ye mo makonya biwo. So long as you continue to be a former executive, you are supposed to have the voting power anytime you go on voting. Say vote here. I see. Recommendation the account. From 5th December, afia no. Sa album sense you be starting edi ejuma. Now busami akakra metimi aka fa ho na bi awo further questions there. All right. Anopa me say ubrepi mom na mame mbusa we enka ho say National Delegates Conference no say eno ne baso a na specifically mobile a rundown of your friend say the program ankasa after the 31st of January no and I say you free eno number chere say you free the presidential no ye be call yebeko ha e dia ba besi polling station said the wadi ka keka no Nyameba mamena wasibio sa pepe enatie on the National Executive Committee no omodi say after the recommendation they sit down, they are mandated to sit down and propose a date for the National Delegate Conference. I see. It is time to say na party no ko ye lusu ya recommendation na eho and ye kwa koja tum say Sansi say ni ebeji atum ana si engine tum. Si ejitum wie dia ana ya anye antum wie. I want the timelines for the various polling stations to electoral area to constituency to national to region in Abeba. Okay. Until that time on the day obi entimi nkase and then ye koye polling station eyi ana si ekoyisi. But we is subject to approval at Congress. Na se free samre kone de se obi epese ogina obetumi I declare the intent and answer the intention, but then specifically no campaign cry ain't mean shasi. Right. Party no rules and regulations. Yeah. As I say we football no the rules and regulations. The declaration of intent in there can come. And like you say you are Aduchum, former education minister and member of parliament for Bosumtri, for the intent about previously no. They want to say ura by a champon also beko yinim say ura ba omi ejine mu dada sanso yinim say ura Canada or in Japan so ejine mu dada ye ni panai subject to so be beba bi oni but until conference ye beko July the next month 17 to 19 for no ye intimi engu bi intimi go cast or start a campaign we start there no to party number ora ni dollar meja wa ma wakona yesi de o sunu sunaniwa me nua na wonti eze no ye wie we ni nyina wie na party no so enya ne flag bearer eja wonso be ko de Nyameba se azamba to bo ati the also sunaniwa Maybe I'm even the party communicator. I will continue to communicate for the party. Let me chip this in the party needing to say about even the proposal I think here communication by appointment for now. Okay. And swaba. Okay. And to be going forward, so yes, your consultation here can I say I want to see it for election in but here say we are still communicators for the new patriotic party. And I would say, come, he said, yes, would you want a year? Maybe the woman a year pa, babuame. Why?
Any another empire time. Nyametiase, wo de minimum adwuma wa ye ne de obetumi aye. Medasi anopemira Charles. Miss Medas Paminia. Yo. Okay. Abuja Ora Charles or say na ne kwatwe enkomo eno oyeminu pa. Or original communications team member for the NPP. Ora Charles or say do not friend neat dollar. And then there. South or story na say utimi ye free hona enopem nsem doso. Okay. So ohini bi so besra Ghana. Ai menshia na e hosting no. Etini nyina ebeka ho asem. Mate. Ai na me dem asem no ekwakwasi na me dem ekọ eye beposo. Yes. Ya eno ehye bedabo electoral area se ai wo atwema Emponua district. Na ne nyina ne se me kire se emabu no mo ho no eya na omo magaba. Omo ne galamse fo mo wo se omo nsu ofin ne de ene omo se no omo se na firi abompe e de aba na galamse guru so omo ho it's a leg sa branch be a friend Freeman like yeah just said ono no say allegedly he's affiliated to Nebehi Hema yeah one so say to me no enso so ede ye de ope wo just say e wono ba bi ni kotokom ni ade no e ha dwene na ntiama mabunu no omo chese mpanimfo na ese sase de a ene omo so omo se omo de ko ba bi a enye yetu omo a ede eye emra be show omo nsam no omo aye ne ese so omo ye ede bo omo kuro no na wei ana nansane ne wo mko ye nti no sa wo behwe abefo chentam video no me kire eye Katakyie FM YouTube wo ba YouTube a me ba cho ba be hu se ye de eye video na asemfoni ade ato wo no ma ana da achi me poso emabunu no enipa makoma aduonu ba ko 21 ede ye ne etuo ne nsekan ne ade na ne omode ko eye galamsefo no so wo mko ye no na chese pempem fo na ba bedu ana wo mo betwa kodo no ana aba bedu ya China fo no so chese wo mo so efo ba bi bo madwuma wo mo security fo so kutakutu a emrante ne kase da bi ene mboku ene ene wo mo no mo de fragi mu a me no kase pempem fo no kodo mo kodo no mo ahihye obi a chese chese wo mo machine kuto mo nyina makoma ko aduasa mensa emabu no mo wo be poso no agi machines ni nyina sa pempem ni nyina nti wo ba eye YouTube Katakyie FM TV me ba cho ni nyina wo ho ene ma wo gigi ye entokwa ni nyina ye de ato wo no na ne wa ba be hwe boxing ring ni anya asem keto wo site wo nti e ba sa no ene ne eja wo mo wo kikiri na de ba ko a e ba mu a e ma se bi ye nyina ebufu ye no se wo mu nya sika bi it was alleged say wo mo ge 8,000 Ghana cedis 80 million every eye sa pepin fo no ne sa wo mo ye gala na wo ko mo so no na mebusa se sika no wo mo ge de ye den so mo mfa nyai adwuma no mo ye no na se enso no mo se no na ana se wo mo gidi koma empanimfo se sika no kra no hwan na wo no ho sesei foto ben ni ade kwakotu mo eno eye asem bi a aye asem sebe e wo beposo e wo no mo na de wo nyina no se enura enso to nyina na me di moto enamu a me ko eye assembly member no e wo no mo assembly member oda eye empotem wo no mo ni din ene honorable Isaac Asamoah me no ekokodi enkomo na me duru wono nkomodie mu no yewura Isaac aka chem se bo menua asema wo kan mi se wo kan minimu hwe sa wo no ma mo